na mo anti ne na mo ya pese de ekoso ha bia me de bra mu fie enyo bia benya daje na waba ha me na mo amasia me nana wada woro ma odin di sei e frem na frem ma a otoso mienu asante mampombo ben hima ne asante mampombo ben hima no na wada woro di konya be sei ni kedi konya fie mienu pepe ane nana no ase so won ba ho bai na wada woro ma wo ba ha yi wo asante mamra e sei Asante amamre eye okwasi brodi be say very rich culture esese obi biara emulate obi biara sua na ohunu senia etefa no kwasem ni se wudi asante amamre chi na wusua won hwere ade senia ye kase wo refi krom hene kiri ya ema wa oboye de wo yira wo bedwa ase no kwasem ni ya mamre no ya ade a ewo se obi biara esua ye kan ye nka asante amamre ko no mu amamre biara ewo kro biara so ewo Ghana memu ha no baby biara wo free no esese wutimi sua na wo hunu sane amamre ni sisi yes e be mamre atena ho ese eye pa efise da nyina no ade ba ko ne sen krofo etoto amamre ani suman wo mo de ye de efra esuna amamre ena esunu abosomsom enu sanete enu nte no se wo sua wa amamre a okwase broni say you are learning the history of your nation and also the town that you come from, the region that you come from. And want to say history. History is one of our subjects that and we are singing baby to say I'm an American memo. Who go school or when see American history? There is no way I ever walk over with him. Wofri Ghana Hana Okona Oko start Wofri secondary form 3. Now we go through American main one. America for the time work grade 9. Extra some person will see the history of America and son or mama will pass it through to college. And no say amamre hu here kamenyi ni san career sekrano e da so te ase. President na na ka no just e boara na wada woro ma mi sia ho emrante yi a wo ma ho fa no ohun bia no mo hyantade e de na wo ka fa ho. No kwasem ni na mafo ene ye ne ya ho siesie ya sai ya mamre no kwasam ne kwan so a enke wo sesa abre yi mu no abrante wa biara ana se abayu wa biara sua ya ho siesie usua se ne ye sifra den senkran ana se mpo wonya hema wo fra wo kaba ene wo slate kama ka boso na wutimi di nam badwa te se ya se nanso na de won matoto saa de manase na besere Ghana men nyina sa wo ye Ghana ni sa wo ye Ghana ni na se wo ko adwabo bia se a mia wani ahofa ye de ekono won so fata ahofa ni bi na emfata wo na ense amamre kro no a ye kwa akoye no afa so ma yu wa no so emema no musia se de efi frantoma ema no podie kabai omutimi efra kama omushane kama ba mema no na omunya ade timrante wa no yesra mo munsia ya mamre ntoma efra no ebeboa mo pa nana me dase because one na mo a mabato menua mema no mpanimfo a petam no twetwe nkomo kada che ya hia ya mejo so abrawo Many bisa man chef kesem de sebe Ghana nyina de ne hihuru ya asante for duwe hanke bisa na kwa so na se ba bia odwumade port nya de ba wada woro mesre bisa se ene de na do ba man chef kesem yo mefa sa kwanya so de achia etiefo ne ahwefo nyina etitro ekoma Holland fo eye se omodimi edi kan se meni omadim se Holland asante fo hina owo Holland na mikra omo se meba na maba beja magina o manem abegina asante hima eye nana se wanya ako ampem ne kwan entina mewa ha leja se nana ntina na kwa akoja ntina ofi Holland abochimemu abaha jabe ye hwe anamu a otua ni sika otua ya ketinye bibi foforo den so se nana se sumbo masantema ne Ghana man hyanti wa saadaje e de abaha asante ma daase wada woro na de na wo ka kire nchirima ya bai me ka kire om se de ye wo hono yesu amamre ni amane na hwe ni femu ni se de opem so otikoko so so to abebio na ne maame wato fom eye asante hema na animonyamo a odi ahye no enti no menuanom a wo Holland a omo fami edi masi se asante fo hene
ene mehima Nana Akosua Kisiwa yɛda ɔmo ase ne yɛbɛka ahyɛ ɔmo nkran sɛ ɔpemsoɔ so wayɛ adeɛ ɛfiri sɛ sɛdeɛ wohwɛ na enipa ɛkɔba ne amammerɛ ne amaneɛ no yɛsua ne ahwɛ ɛwɔm sɛ yɛni abre deɛ nanso yɛsua ne yɛde bi akɔ ama wɔn soso yɛakyerɛkyerɛ wɔn ama wɔn asua nti ɛyɛ me ayɛ biafo na natakora nya ani me se me da wɔn nyinaa ase ne atiefoɔ nso so ɛne asanteman ɔpemsoɔ nyame hyira wɔn ana wada ro mama bi sia sɛ wo hɛ amamra yɛ kɔ so ya sɛ de nkrofo pinta kasetia titiriu asɔfo bi no kasetia santamamre no deɛ na abɛka afa ho wada ro ma deɛ mɛka ne sɛ ewiase deɛ obi ni mu a obi kyerɛ na yɛn asante amamre no sɛ wampini hu anhwɛ a wonte aseɛ wobɛfa no sɛ sɛbe ɛyɛ ade a ɛyɛ moguo enso ɛnyɛ moguo ɛfiri sɛ yɛn abrɔfo a yɛne wɔn ɛwɔ amanono nyinaa no ɛyɛ ade a wɔmani ɛgye ho sɛ wɔmbɛsua yɛ amamre enti sɛ wopini hu a wobɛhu sɛ amamre no a yɛyɛ no ɛyɛ turodo na afei nso so ɛde enimdeɛ ɛne asuadeɛ ɛde brɛ yɛn empo yɛn a yɛwɔ amanono yo ene Ghana man da wase asantema titu se ye na nakwa nkoja nti ufiri no ho aba yesre otwedi apon se wo kwa onka odechereche no mfa nko ne fa manepa ekobo yunu no ma ewo ho edemu nyina ase yo meso me da o ma se ene me mpanifo ayeko himfo a ye ba ye bebo otumfo opemso otikoko so chidom no ma ye nyina ye gya na na bere wa kwai sa nti me da o mu nyina ase ne me mpanifo yo abusiafo nyansa pa badwafo ere na mo amanhia makasa pane atofo kwa ma monsaka na mede mo amabehia nkranfo bi wo ha menim so beka kra kasa timu amote nkran mo nya hoboa na mo akyere mase tunda ba ya hia majoso oh we kan kra kasa ho ayeka o se nkran de na ayo milisa ka mo ja man na mo badi ha so akọ eja asem na to ye nyina da eduma no ba bia ye made ye ende sa asema to asantemaya na yetenkra ha yetumi tra ho keke ende ye otufo na enya ne ono kwa na enya didi ye se Ghana hefu nyina na enya nti ende mi didi ye se bebre no a woda o nyina beba na o me no aba abejamo nti na se ye ba ya na de ekoso asantememu kofo bebre ya e won kran no abamra te se ye no ya na ye hu de so papa enti ye besua de ye be kire nkrofo ade enti ye dwe ya hu se sebe se asem se manhia se ya na amamra ne amane ye adwuma ntimi dua no ba na kasa ne se odika na nka ofiri nkra ba se ke so wo sebe na nawu nka na no mumua na na so de mbegu ada milisa ba ye nyanso kwa no nya bibia de chese wona na da fom nkep tie nura adwumre e ba ha e fat e be nam de bi ensede ye kemo ketenkete sa tebe mu de woni kwa na woni enti bi didi kra ye wo sum na na sa na ye no ni yemu kwa nka man ko ja no na nso nkwara ni nti ese be hwira de wadawruma nti wadawruma na ma mi wadawruma nka pese boni din na wonye ne pedi ni sie ma me bodin dada na na ya brefo Aisha ma osi adole adiza ga meka no te wa ye tim de ye Dubai ya otumfo bedru asanteme na we register be ne be komu wa from Nana Osunsia, former IGP and former Ghana ambassador to Israel. Brekum Marie Hene, Magonia Nana Osu fire Tossamiansa. And what out my car IGP and ye near Tiasia, and the what out my Jumka Kramame. Milanam, Inspector General of Police. Ghana Mamma police in Penny. You. Me say mo bono say akwaba de beto fom wo fia bia me ma mo aso atim say yenya na yenya me na mo a ma ye bia me nua ba bi so na me diri sie enye ye ono adi sie a ono a ka ne we bia bonte ma mo da wa ba odi say dada na woni mu na my friend me Mercy Asiedu movie actress na de nti aye wa ha asanteman ade ato asanteman ni yewura wote kokoso eni nti ne egina ha ye nyina ya gitum eti announcement nim say ene na yeja ye nana afia sewa kobi ampem a wotosumienu ekwan enu nti no ye sinitwafo ye ntimi nka say ye tenase ne duru wa ya keka yensa so atwi anim ni abekya wo yene eka asan otekokoso na kan yen ena yensu kumase ne edidie ha ne ye bibia
enuti no yentimi nkase yentumi ema mesom eti yegyina has ene da yesom Actresses Association of Ghana Kumasefo ema na yewo mu no na yafa to ye ho so ye beba besom ye nana eti na se ka se wo hwa de da ye kom a chese ye som ti ye ushering ye ba besom ne aboa se bedwumadie no ebe ye kama Asante madam wase ede asre asante mai na ho te say oba de ayi adom yete ase anane de kan ya obi ewu a edin ban ena nipa no owu a wo de mo yesu ene be mu na said ebe ya menyira won sesem nti wo ka se kakabo ebeboa ampon saka sa na tie ene wo nyira sesem wo fra kuto fra ibe yi me enche ene de ye na me bia ko se wa se ye bufu a ya ye de ehihefo na ede ena wetumi akakakra ede afa eye ho afa ye ma me so fra na ye na otia se na ni bi kakra efa no ana oba de aye ya dom wa chani mfie wadi ne nkwa na ame enti de ye hu bia anya nwanwa e kire se wo yo wo ahene preko ape ena oba de nam ne so ame yanya otumfo se tu abebio a ene odi Asante mai suwe na se de ye nyina ye nim no yese unyuma ana betre ni nyuma pa ache ni din ama yetimi ka ne prako apese ye frɛ no King Solomon aye kyerɛ konkurumu wa hempo bi din na se de osidi ni dwuma no odi ni yenti ene ye de se adin e wo kyerɛ konkurumu na ama no na se ne maame ni mpon e kyerɛ se ni mpon na afiri mu a ye wo ho kwan bi ase ye ka de wase ye ka bi anase ye som se de wase ye som anu nti na de obi ye bia no ye gya ya bo abusua don twa ya no a ye de ba ne de abesi bibi akira santema se nukurani ye di se ye som santema no na ase no nukurani ya ba ne ko ya ba ne be ko ye nchi se de ba no se ye ko no ano no ye ba na nkura nti si e ko no mako ani se de oba ade ye no so ope no no ye no se de ba mo wo tase amansansa nkankan nie na so si e po si empo kokobo chenkoko so obeche ya no ada asa bu ebi be ko aja bi ahemfu tini ye ebi di da bi akiri da mo ase madawro wa mo amu si de ko so fikesie mu yo wo de mo amani tua ye ba ye de enye ye funyade ene akase gi sebe wafe wo siansa ne hunu wo de eni yade a obia eni tua amamre ne amane ye ko so wo fikesie mu no obia eni tua na no madawro ma mo nso ya sen na dwumade ma ne ntena ho na da be nya bia kire nchirima a eba no meda mo ase de be ko so wa ha bia se metia ase de mo so masen a me mfa nka me mo akroba jebi makra mo Jimmy won't tell me, get me a jam, to worry. I don't marry you. Never guess, yeah, Mamma, something about what you have. Oh, Mamma, I could be our dear. I am on I come. I am not your mother, Mupe coming one year. And to the fans, I won't cry. Oh, you took our since I was in when you feel I can't overcome. I be an Santi for you, my contractor, Kimangwo.